Se obi hyɛ ɔbɔ na wode w'ani to so na wɔanni ne bɔhyɛ so a w'ani bɔ woso lotto daeɛ na wotwa a ɛbɔ bɛɛte wohyehyɛ bi a ɛbɔ woto kosua kɔ soro na amma a ɛbɔ na ɔsanaa sa deɛ na ɛɛba September ɛbɔ bosome me ɛbɔ bosom me na mehyɛ mebɔ a ɛbɔ me na mebɔ nwom a emu dɔ mese me na mebɔ mo nwom a modɔ me na meka me nananom nsɛm ma me na ne menya asɛm so ɛnyɛ masɛm ɔmo si menya asɛm menya asɛm ma ntɛm me de yɛ asɛm sɛbɛ ɛtɛ esimani so ama mate no tɛ enti de esimani so bia me te no tɛ mani da aso a ne me enti de obesi manim no me si nani so so obi hyɛ ɔbɔ na ɔde w'ani to so na w'ani ne bɔhyɛ so a n'ani bɔ woto boɔ bɔ boɔ a ɛbɔ wode kosua bɔ kosua so a ɛbɔ ɛnsono kosua na ɛnsono ɛboɔ mahyɛ me ho bɔ sɛ nwom no a na mɛbɔ kɔpem sɛ akoma no bɛgyae bɔ enti bɔ ɔbra na memmɔ me nwom me papa ɔbrafoɔ ne bɔɔ ne nwom ɔse ɛsono musie na ɛsono ɛbɔ Kwame Brenya mese ɛsono mununkum na ɛsono ɛbɔ meyɛ ɛbɔ bosom menim bosom a wosom ɛnso ma bosom so mu nti mo ka me ho nsɛm me nso makeka ne nyinaa bom de ayɛ nsɛmsɛm de di kan de ɛtɔ so mmienu we na ɛtɔ so mmiɛnsa mekyerɛ mo sɛ me ne mo dɔ nsa na nea wansesa no yɛbɛnum ne sikasa mɛkyerɛ wo sɛ meyɛ mɛnsa abrampa me maame ɔkɔnfoɔ kɔ adɛ ɔse aborɔ ne bayie Kwame Brenya mese Brenya ne bɛɛma When the elephant stood up at the gathering of the animals, and he announced, from now onwards, my name is Osono, the biggest one. You know what happened? The lion lied down. The elephant had been in the animal kingdom for so long to witness the birth and the growth of every animal. Inti masha grow no mo ache esua de 11-11-22 the lion will pass the baton on to Brenya ne bema. Ala Brenya ne bema. Ekum kom